phobia and padepa. By phobia, any brady. And yes, sir. How the bay about Massa for Henny. Ko China, Neko India for her, and Kolanka and get him to Tabayino. The gadget too, BT chemical weapon, ballistic missiles, bombs. Quote Yasu before. And the idea the bay you know the Kuntoka. Hey, when you what it. The also on an channel. On can also canon. Wafa play or call holidays or baby. And now Tia say now the Ayampia, Kuku Nasi, just a Cassayan Frama, or kind of new tax or home. I also case sanity there, side GP and say, I'll copy tax or crew. And now hope is I said, don't do those any about. I don't mind any, oh, yeah, good, said a bono for home field. They are no way you bono from me, Doma. Kajan said, men are be ahead of Domano, my junior, me tricodo, I dream him. Because I am in one say, and Cabodina fled the bay you crano. Said, Roachin no can ask you crana, a pound free society, because on fine out the part. And no crana before my manum prawale. And I before a power. Now the bay a form Sana, now the other sister. Now the other Cosuato to Pabra, Asante so the Omo Hodada. Asante, and your tribal, a alliance, a nation. They said the Abdo United States of America. I don't know why Modia, no red Indians in India. And I'm said Bay Alliance in it, or my movie view. Asante Kwana Ba, Bodo Foom, Frafra Foom, Gunja Foom, and Cran Foom, and Foom. Omen a cabo Mupode, Asante Mino. And this is show Trim say, Asante tribe, to say the Abudia Bono one Abwa, I come their tribe. Asante tribe, Asante Alliance. And to know Mutim John Farm who did 1935. It is what to know why I'm going to say, would the hatred will more how. Ukasa na okon tintini na twia mantam na ukasa ukatrema aye prewanum ede na wodie ko ede na wodie ukuro mo mpanifo di ho ukuro ma konfo ntum ntimi ntufo na obi aso be ifo kra ede na konfo kutufo abosom no bo ho ni na oso nko mo chiwoto na enka hwe enche beta mo besi bon sampo so manhia bo akon no masam ye betwa wo mpu a so ni mpu a ye de printoa pa na be yi utire ho ye twa ochi nwoma akire wo de wo ye na na nye Oti akonwa so anya hwe kra oti akonwa so ensebru ha mane mpie mfiri wonu ma na bane sana na ugu nkonwa ho fi o koye na alliance no wa shedakra e na menuanum bi wo ankonwa ahemfo akese ebi wo sire bi wo say hey so de eso aniwa se wa me ahunu se kwasi da bia ne ya na wo hwe akwasi de o TV so ade na ne ofro kama o hene ye na akwasi de wo anya hwe wo ho se o TV ho na wo de wo hwe asante ade o ho ye ye da ase oboa social media no hwe ho bebre enti generate found ma omo create channel no na mesro say ye say akonwa die bia ne do tina akonwa so a e ma onyansa bato de no mse jimi na do so enna sre wo mpanimfo wo nananom samanfo wo maame a wowuo so mo ma onyansa letimi fa bo do ma ho ban sade mpuntunwuma betima ye de aba ho na ye kanyansa sema oni bi ye ka fie nyansa oni bunkum de so akosuan sa wasa ato atwene ohene adede na ha wadwene mesro ye se akola bia no so a badugu balu on fan kansam kese na akoso asa o de be kansam kese a sikadwate ase ene obedi na nwono ebia ne se sebe epese gu anim asenti no ama wakwa nyina ejimi ene akola keto akra o so kamera no odi atamede na woje wo yere wo ho wo ma wo ho enti wo yere no ma ya ho felo mu tufo ena me de me udisi a me de betwa na obi otinwura mu e ka so udisi o de betwa obi otinwura mu obi de ne yede obi de ne yede ena kumase ena de eme kumase odia wo secondary school okrumo ena nkola bebre o honsunsun so a o masua cadet anka pa na kwa ko headmistress na headmaster na nka up for cadet for na ko mo so ye bia ma na ko anim abanyam na wo nim nyansa na beda woni mpanimfo anante we also le say we be dem ka no kure be ka ko bia da bi also me ka no kure bia obi na adwene nya adwuma because but them minister so le a ohu ade bia na wonya investigation kura na no start no work ohene woni na Hawaii ejimi ohi enya achievement pia abusua yana na jima badu anu a ekopae na nsen a okokeka asante hena sem se IGP apeja asante hene IGP ede no nkrofo aba asante hene fie eti wo den sese wanye bia mo hene bia ene ono obesole wo Ghana ha sei na wo cassette ya kwatia gidigidi afa isusu no na asante hene flag bia wo yusu no ene kwa so wo yusu bio o she president se wonya no e mani nyanya sa
ono ɔde ne nsa bɛsisi ne bo na makɔ dɔma ahenkuro dɔma ne kuro na akɔtete tax ɔno abɛyɛ tax collector wate ase na wahwɛ sɛ aban bi ɛbɛba bɛka saa de no wɔgyegye tax ana ɛno ho nsɛm na sɛ ɛgye ntra ha pɔpɔpɔpɔ ama nnɛ nkurɔfoɔ ɛkasa tia nkurɔfoɔ kɔndɛme na wei no wɔyɛ kɔnfoɔ kɛseɛ paa ɛna ɔsɛ na Nana Adwuma Badu de mu nya no ɛyɛ yaw ɛne ɔhaw ɛne wɔfama no ho saa nsɛm wei na Nana Adwuma Badu ha aseɛ sɛ wokeka wɔnyɛ nɛ na wo betumi de Asantehene aba fam ɛna kɔnfoɔ yi akɔndɛme asili ano kora wɔsɛ de na asɛ tutu yɛ ne nyinaa no moma yɛnyae no na saa nneɛma nya ɛyɛ hatred ɛne nsɛnsɛm bi a ɛhyɛhyɛ n'akoma ho nti na wɔyɛ dɛ wɔkeka saa na ne nsɛm wɔ nyinaa na wɔkeka no ɛho ɛbɛba nsɛm na sɛ de waka ne nyinaa na asɛ tutu amfi na ɔkɔka sikadwa asɛm obi amfi no sisi wɔ ha sɛ bɛka ɛbɛ atake IGP Ghana IGP yayi no saa de ntin wɔkɔ manhyɛ fikesie mu akɔsom yɛwura ɛwɔ akɔsidan no ɛno so ne ho ɛbɛba asɛm ɛwɔ ho ɛne saa asɛm no ɔka sɛ ɔbɛyɛ tax collector no yɛse na wo ha sɛ ɔyɛ tax collector ɛnyɛ nnɛ na dɔma adeɛ wosi dɔma ahenkuro bɛka kyerɛ sɛ ɔmo mo yɛ yɛmfo no wɔ hɔ nyinaa so otibi sisi wo mfom na wagye wɔ mo sika sɛ wɔde yɛ kuro no yie ɛsɛ tax no deɛ ɔha sɛ wɔgye no ɛnyɛ nnɛ ɛno kora ɛna nkyɛn na saa bɛka sɛ ɔno wɔyɛ bɛyifo na ne bɛyɛ deɛ ɔde pra de pa ɛde ba emom because ɛno na nkɔfɔ kɔndɛm sampa wonya bɛyifo pa anka nneɛma wo yɛ yi deɛ nana ka wontumi ɛnyɛ ɛnka sɛ ntia kase kekekeke bia na kɔ ho ntintiri obi di na henie ama na henie akɔsoro obi ama na henie adu so na sɛ tutu abɛbio ne pɛn so atɔ na henie ama na henie abatɔ asotɔ agentena ha wɔ Ghana ha sɛ etu wontumi nya hwee ɛmfansi ano kwan eti da wobɛyɛ ne sɛ wobɛtena wo mantwea no na wo so bɔ mpae ma wahenia ayɛ so wahenia akɔsoro wahenia ayɛ kɛseɛ te sɛ na asɛ tutu abibio ɛno ne yɛhwehwɛ na sɛ ɔka sɛ ɔkɔndɛme deɛ a ɛne ne ho asɛm aba ɔnwen kwae nyɛnkɔ tie nsɛm mmiɛnsa bi a hagye sɛ ano ɔdene paa kɔmfoɔ no ɛde to dwa ɛfa nsɛm a Nana Adwuma Badu ɛbɛkeka yɛba a aha yɛ 2days TV ɛna nda no wɔhyɛ ma subscribe no wia no wɔhyɛ ma mansa nyina hwɛ bi ɔka kyerɛ sɛ abɛkɔsɛm no deɛ ho nkɔmmɔ ɛne ɛdi nyɛnkɔ tie ɛmras sɛ duro kye no kora busa na ɔsɛ nyɛ no kora ɔhempɔn te sɛ Nana Adwuma bɛtena ntentan kɛseɛ so sɛ aduanafoɔ nyinaa bɛyifoɔ na mekora meyɛ bɛyifoɔ a kwan no ka kyerɛ sɛ Nana bɛyɛ achievement bɛkyɛm kwanta kuro no na ɛdevelop paa o sɔfopɔn bi bɛtena ntentan kɛseɛ so sɛ ɛhɔ na bɛyifoɔ community ɛna development yɛbɛ nyinaa to twae ɛma ɔmo ɔmotɔn adeɛ nyinaa no ɛbɔ fam bɛsi nɛ Nana ɛduru baabi ne sɛ yɛtufoɔ atie wontumi medi ɔman kɛseɛ te sɛ dɔman anim ɛmma ɛbɛgu ɔman no nyinaa anim ase te sɛ ne yɛgɔgɔ no yɛ sɛ wo mo hene na ɛbɛyifoɔ no a senti na ɔsesa fam na ɛbɛyɛ ɔde ade nti duru baabi a Nana ɔmo adwene mu nyɛ duda sɛbe ɔman no ɛnim sɛ sɛbe no wo so yɛ judge obiara appreciate ba judge ɛne ɔhempɔn ɛnka saa nsɛm wei wo sɛ sikadwa pɛ sɛ ɛma wo bɔ dama na ma wakwan nyinaa yɛ gyimi na nka ɛnyɛ saa hatred ɛwo mu fa Asante ho a Asante flag deɛ fa ho bɛyɛ abonofoɔ no ma ayɛ bi gu hɔ no ɛna obi aka ho asɛm ɛnyɛ abonofoɔ nyinaa na deɛ wɔyɛ no na ɔmo soso ebi mu ɔmo ho sɛ wukuo mu anim ase anka bɛba ntentan kɛseɛ so ananka wobɛka gye bi ade development anaasɛ adepɔn bi a woyɛ no hɔ na aba bɛtena so sɛ yɛwura IGP ɛna ɔnyɛ bi ma mantam mu ɔhene biara no a ɛduru sɛ ɔmokɔ UN peace talks na ɛyɛ na ɔmofa ɔhene biara kɔ a na de no kɔ Asantehene wɔyɛ ɔhene a wɔda ahemfo ano ɛna wɔyɛ sebɔ ɔkye sebɔ wie de berɛ na wogye di sɛ wowɔ no ɛma wo so no ɔmo a ɔmohyɛ no ase a ɛfrɛ no ne nkwalaa no ɔmo no na ɛwɔ saa position no enti woyɛ heihei a woyɛ no kwa wo sɛ aboa kraman sɛ wonim no na sɛ owia wade a wobɔ no aba a wagye wo ɛnoa bi na ayɛ a woyɛ no hatred no Nana so Nana wahwɛ a wobɛnom BP aduro ɛna wɔka sɛ wobɛdi no akyi a wobɛsu awu because Asante nyɛ ɔma adwene sɛ ɔmu gyae do no ɛna wohuru ne sɛ ɔparty no ɔma yusu na ɔma dampe o ti no hatred ne firi hɔ mɛka mo ate aseɛ sɛ sɛ ɛduru sɛ ɛsɛ yɛ pɔhempɔn bi adi anim a sɛbe o man hene a ɔmo Asante ase wɔ hɔ paa na yɛmɛfa wo sɛ bɛdi anim da ade papa bɛyɛ paa na ɔho sɛ amanyɔfoɔ no afrɛ ɔmo di anim da apart from sɛ ɔbɛyɛ campaign anaasɛ ɔbɛka nsɛ hu no social media na ne duru baabi a ɔman ma no ɔmo dɔw but ɔkasa bi ɛmɛduru baabi a ɛyɛ na ɔmo akora na ɔmo asa paa o because ɛyɛ na ɔmo nwanwa na aba bɛtena hɔ abɛkeka nsɛ bi nom nyinaa sɛ Ghana yɛ one flag hwan na ɛka kyerɛ sɛ one flag yɛnka ho mmom sɛ good coast na Asante de ne ho dada o na mantam na obiara de ne ho ɛna obiara nso wɔ ne nkae dum adeɛ a ɛma a wɔde kyekyere ne kuro ɛtɛntimi nka sɛ yɛka ho abom ti saa ne te Asante yɛsɛ mu twa dwere a munya adwuratwa anaasɛ sɛ bɔ mu flag a mo nto ntwene asɛm bɛ na aka ne saa na police service no kuro mu ne ɔmo flag nursing ɔmo ne ɔmo flag wa ankasa abusua ne ntɔn na wɔwu mu no abusua bi ani ɔmo ahyɛ nso deɛ
nana ade ene ne so nana no na no mo ya sonafo aduanafo ade ne ne omo kraman na ne wonto sa kraman ntu ngu na de e symbol na ne duru ba bia ho no de onim nyansa pa so wo tie nyansa se ma obeka se de oka bia no aye nsemu na me sere waka bi atwa so na enoma a we ye na de bia no wo create some confusion ma asante de bono ne asante ne entokwa bia wo na nadom ahene na hatred wonu mu nti no wono no feel so ne asante wa asem asante kan da be na asante aba on pefia so ba kire ma asante wo why the ball wo kura man hene why the ball man hene why the page awakonya no asante na ye sunsu nei no why you ani but why the fa ho ahemfo akese ne before ha wo te mesere wo se sa akotoko hene asem na wo de ba no se president you hwe ni nti wo say no the worker analysis say no wo won president and as threat no eya de duru baabi a wo ya aboa somro dwu wan hwe ye be duru baabi na ho mefa wachi o se wo ye bibia ahemfo ayi se politician nfiu omo nso adwen na akasa no aminem hwinim eto omo mfro ma ndu amanim da dinana asante say do mo tia no mo tie se wonni ankura pope bi si wo na be su awu because de bia don be bia na beti wakoma ene wa hwe nso akoto bp aduro siska wo ho to bp aduro hunu bia na wo no de shime ne kura ne se Ghana flag bana flag bi de achire enti no me fa to ya kai tire mo se do man hene se mo nso ni mu a obinya pressure this year se mo nso ni mu a mo nko kra ne pressure aduro ni bi mmeka ho as say de u because do man hene in 2024 be ka kire Ghana for say MPP for was ntina ye project Asante hene na NDC by the narrative will change. He was trying to tag Asante hene with politics which was never true until me NDC ni MPP ni. But I'm one of the people who strongly rooted, prayed secretly, me bompaye passe, me pese NDC baso, just for people to know, say, Asante was always Asante. Me can say, my video on that crap posting baby before the election, me posting baby say, a come and kodanka NDC abaso, just for them to know that Asante that's your Asante that's your mind. Do my hinu man so mo benya pressure, because also on tia say, IGP I promote some ladies and that's what about parade be e dey mo otumfo na Ghana enye asantefo nko a eye no kra Ghana nya asantefo nko na o se dey twa ne nsu no mo kra ne say Ghana Journalist Awards na e be ye ne menhia no na dey ntina asantefo showcase your flag really and what chief can say this ye to me funti me person me use sansem be say hey woni ma kokobusa school for me I've been an instructor for very long. School for cry march here on a national parade. When the national flag is there, they are entitled to hold their flag as well. School bigger than the flag, but Nikutano. Now, how much more ordinary school can hold their flag? Church can hold their flag. Army, Navy, Air Force, they hold their various flags. They have their various flags together with the nation flag. It's almost to appear, you find the colors. It's out at the color pattern, color party. You call the color party. They are holding the national flag alongside the individual flags. And Gabe Obeka can say police for na, and I say Navy for no more flag, you know, and they're representing the whole Ghana. And so the momo kwa momo trupi or flag. So any institution, any organization is entitled to display their flag. Journalists for your program ukomase. Oma invite, oma mention the host omo. Sisa menshia e display the flag abone be ne wo ho. Se otumfo display Ghana flag sisi ya. Obete press conferences ni abiade amanfo can say otumfo is trying to take over Ghana until maybe obi kobia no kuta Ghana flag. He has dropped it and holding Asante flag. You have a problem with that also. Really? Now what prevents you from also taking your flag? Bono for bet my flag. Doma for bet my flag. Touchman for bet my flag. In any day, in any case, you're entitled to display your flag. It is a precedent to war. No bikuta ni Asante my flag as mintiase. Na nipa na no fa say menhia ebia menhia ebia fa say sumankwa hene ni kuta flag na. Sumankwa hene no onya ban mu nipa no. Ono na nke kuta Ghana flag na. Ghana flag are supposed to be held by the people representing the country. For us to know, say soldier ni na by okuta soldier flag, okuta Ghana flag, or representing country no. Na menhia himfie a representative o ba nya menhia flag no so okuta nanka. How does this chief, I don't know, the two me funti me person me use some words. How does he think? Okay,
Also want to say IGP. Some ladies be female police forces be a police unit be omo matching man menshia na yabo mabaso no. Ose menshia enye the whole Ghana no correct. But you should know that menshia is part of Ghana. Into whatever the BA menshia and is entitled to get some. Note, Shadi bi. Bebrena and Kranaban, Bebrena who is a president can say a final. Though constitutionally is good, is true, but reality is not like that. Practically, it's not like that. President will 8 years term pay, together with a council of state, and I will no president no be sure you bet my more and people think they say president said manugu sumina so when him nyansa chen on hine no na betra 25-30 years na ono no one lecturers professors and ministers omo ye na somfo no sana be bradwen omo nim say o hine dia wunim nyansa and kwana ba na was e kire omo culture. What you have to know is say sources of constitution e kwa first unya constitution before so be constitution. One, ade ba ko e key rule key element pa eye mo traditional settings mo culture ene ye hwe ye dia ye mo constitution amamo. Other sources of constitution so timi ma unya constitution it before say be Ghana constitution no na amamre ne amane wo ho dada it ye nipa ne nti ne ye constitution ye constitution nti ne ye nipa it ye no constitution mu bia. Don't think it's for the president, it's for the masses of the people, and Asante is part. We can equally do some for Asante man. It all bono chief or doma chief, if you want to request adie bia ye yema or hinfufuro bia, you can request it humbly, nicely. Wait my for IGP, IGP. If I say me bodwa wa ha, me nya police for kakra. No wa hwe wo so no wo de say, obema police for be assistant police for be tour, community police for be tour. Almost over parade the amount. It is okay. What you say? And Obia can request the presence of the police. IGP no no hu adwuma Asante hene ye. And wa hwe so no no airborne abaso. In any case, at the end also we what do you bring to the table? Asante hene commands 70 paramountcy. When hene bia equivalent to wo hene na wudi no. It the IGP who know say traditionally, if you want to go to somebody, the right person to go is to Otumfo, because Otumfo represents him for be the way nyina nkobeko 1111 no. And wabomo. And the people who come close are him for mobile close to maybe Otumfo one. Ebi ni eyimo ya na mo ne yagbonwura mo enya wo because someone that what 10 paramount chief be a chisheshomase Otumfo was 70 it could me win dwaben hene tepa hene hwa him for kese we you and IGPM says I way it is embedded in one person. So to honor these various chiefs, I can equally honor their apex. The other man say me anana, it is equivalent to honoring all these chiefs. Nenya show say kabonofo nyina mo so mo him for why can't we do the same thing for you? And yes, I have chini bi de bi achi. So Otumfo kwa you obi akra na so oni obi ahye na sia. Wo ankasa na de na wo ye mo man Ghana no. That is ade aye hwew. E de na wo ye mo man Ghana no. Otumfo aso vo yagbon case, dagbon case, wasolve boku case, wasolve there was another case we have forgotten. Wasolve hwesika wagye mo man no. Wo de obeje de na wo gye mo man no. Kan kwa na wo gye mo man no. Bo so me no akotra ti ntwa oka. Wonye hwe mo man no. But the Otumfo so wagye edema o man no. So ti ase enye no nko a o enye no nko na Otumfo ye Otumfo na nse oboa me yesi hospitals road akwan afutuo ne normal and even ye beto about elections near there. Then he called the president, he sit them down, talk to them, which a bit in state resources be branka and tokwesi ye bit in the one person through his selfless dedication and leadership. Etimi atanase no afere wo mo, then we prevent unnecessary spending of money and a wastage of money. So just say etini ye hu ne pa wo ye na say ye bo parade man. What is wrong with that? What is wrong with that? Well, you can request. I mean, can bet my request ni yama community police for be to ni yama school cadet for trade do echi. Also you bet my parade ni yama. You are also a chief. So what you say? But enviness embo prayer okaboma ene ebu win okaboma emu win bako emu win bako ebebu bakaboma emu. What did you make an say? If you want unity, you can never gain popularity by bringing people down. When you pull people down, others will pull you down. Otumfo always project others. That's the reason why he need no question.
as a man think, that is how he is. It is any old journey, the son who sit here. It is the more now wish bad for two for the more now bad about also. This time on have been your pressure. It is think positively. Call for unity. And for the year we are to be if you don't call for unity and you call for division, and then ube your pressure. Now say no nungwa manche eba utun for unity shanefe. I'm gonna for him by shanefe. Ye bibi ebetima ana omo. Utun for kwa nebo parida man gamanche ni taki kenchulu dende. Once yabo parida man. No be a problem with that because you're a traditional leader. It's constitution a new my president into a superhuman or free a koye. So whatever we do for the president, we can equally do for people who we think deserve it. Ote, but say, and so taprochenia or Joe. And now, so say, I said, when family, that she ever found home. Ade hena na no edentokwa identity hu na chief council chief tense minister mu nyina moto ho no kansem no kansem no kakasa twitwire da bia na de ensem ba eno na yenua ba me yakomfo yakasa ono de onne hwera na agema badudi ensem bi ho na wo ka enye ne kwasa wo ka ene kwasa wo boso because asante man de wo de ne hene na wo so ahenie no eso we are paramount chief would da ebunuma kan se do mama nyina anno wahenie wo soro se na wo kra wodi kan se akunya ni nimbia buruman adiama no wo som no ni eso papa eburuman ni je ho do ma hinkromman eni je ho se ye hene no etina na obi ahenie wodi ni de wono wodi kad na henie mu na henie na yakase dada na henie free 1900 eba no enye ne na wo baka che asante se asante ama obi wana so bi na ma asante hena ayekase dabi na mo na henie de ayekase dada MPP aban ba yo na ma asante hena ya asante hena obeto asante hena ewo ho sa na ndi si aban so ba ye no omo so beto asante hena ewo ho na mo nim se na se tutu ababi o wona je bosi amaye wona de nim ti bibia amaye eti omo ko som ye wura no mako cha na je nsem nhira eno nkira se Omo ayi obi asi baabi anaso wahene bi asi baabi ena yen kama hunu so se enya monko an so na moto aba edema ndisi aban sa na also gitum sa senya monko an eti sansem wanyina ne yawo no ukasa bebra na edentitimu ni papa mu ena oyene ena bapa ebasa na no media ne so so youth no bi akoma asa na wo mo beta wachi ne akoma wa asantema fo nko ne so beka sa etiawo na de enya fe na enya fe kra eti nsem bi se no wo ka sika dwasam na nya asam ketua se da flag ho any projection na se tutu ahene a wodi amana kosoro ho asam na woka wedi ho antwaye weni nsem a yenua memmen ede tudwa na maka cha ha to this TV enenda na wo share subscribe video no we no asha mo nsa nyina hwe bi yakọ comment section no acha wadwa so de na botra kwanso ha yesu eba kwasam kana mamre chief sense na yen phone komo de din ha say photo video so na bo se na be de video tuma wonya bi ahwe anopa awia numere ene de be wada e de share papa bron fo nyama bi ma mai mam kacha mai mam fefa sante ma de share bron fo de share na nime na ma jiwa ko de amto so nsa enu be share de bia e wo to this TV so